Elizabeth, I didn't know that. No, what's it? It's a team bomb semi now done it. Yeah, na mix run on yeah. China unu nanim. Yeah, done is also money in way. But yeah, for no dear sick of four. Aye, deep way.
na dawo o wen shewa gombe denie wanya mi afrawo wanya mi esrawo ye baba Gideon ye sanka wa ma yesra ba mu akatamfo omo memne ye nim no sto anka ye nim go ase efefa sentoma ye baba wo je ya fo de sikafo wo de won send pam enya me na afrawo wo de wo tichi na wo ade yinta yeah wo de unu fo ye kom ye di Gideon grate na me be kwama mo ye di Gideon grate na me be kwama ena Gideon grate na kuma wate ye di abase oba Elizabeth what to say oba ma what to say ye di binya ba Janet papa bi what to say I'm for the way ewiye mremu ni amasisie ni ewiye me wona nse de mama wate ye di Gideon grate na me be kwama ye kom ye di Gideon grate na me be kwama ye di Gideon grate na me be kwama what's in Asia rewo wose na tumi erade di amano no odi chekwa awo ejuma akwentuo awaiba sika baimba ayarisa odi chekwa abanya me onye mo de branche obato Prophet Gideon for yesterday do a man for a sin a sin coach only but the one say I want I just saw the canals I can't do Metatron holy Lida Yama Lyria Vida I know Risu when I have done this way of a running train oh yeah meeting the way you're meeting you're running to meet your fear Mommy, you won't snow, the number what to say. My baby, you won't snow over there. Sir, so from away, and then I do your come watching the other cock on my watching. I'll pop my Ayaye kom yedi abase modi na me be kwama wo yedi Gideon grate na me be kwama wo my phone way ewe yemrebu ni amasisie ni na my na bo ewe yemrebu wana bo wo pai wana Jesus mamo hey yes na wo go bibi wo yes na me be kwama abai fu wo ho what's in Asia? Rewo what's in a two me ready the amano or the check within the water prophet Gideon for yes you do na famo dumu jetami ututu jetugu ene dey ewade kan ho no mu anu ewade tutu na mo nsi ye wache maame obi bi obeka tro te tumi ni ho no ne tumi oboa tumi wo ho Bible say enye ne honam ni moja na enye ni wie matumfuo nsuman fren kabre chie ayemfa yani huwom yanuom na enya ene ye ba be kire tumi ene ahonhom a wo mo ye adwuma entu wo wiase a ji bibi di se bibi wo wiase bibi ni wiase anka ye danka ye nto ye punum bibi wo wiase enipa bebre wo no masunsum mu niema no mu hunu nti wo de aye wonwonan na ye da bia me kase obi bia da woni sunsum obema spiritual direction no ma me wo chechire wo hawo na mane na atoso wo tete adifo no mo makwankyere no wo sunsum etodifo bia woni sunsum no there is no need for my direction so the asie
Odifo bi a woni sunsum no wa ma wa kwankyere a sunsum be na etai sa kwankyere na chi because se wo ye direction ati sunsum tai kwankyere na chi enu ti Elijah ko Elia ho se me we Elijah me we sugonkro me we Elijah me we sugonkro Elijah bi se Elia se e ba de madam ya ma wo a me we Elijah me we sugonkro Elijah bi se Elia se e ba de madam ya ma wo a me we Elijah me we sugonkro Obeba mejo nyame obeba wai obeba mejo nyame obeba enti odifa ne ye ba bekire sunsum mu niyama adoma chede ne egu ahoro so ti ase uni sunsum na wadulai mu wo sunsum so na wadulai mu ene ye baba bekire sunsum how powerful spirits we have black and we have white. Yaka tumi a obi nim de yefa ni tumi. Yaka sunsum a obi nim de yefa ni sunsum. Yewo adifu a nyame honhon konkono yedan adomo ka won. Sede ni adomo ka Elijah no. So ti ase enti enne ye ba besunya de many Pastor Daniel and the tina just when they did or do much of a jumati ye bro. And go baby, I did hear so be share video na mayen. Ne said so one chain what it. Then answer the program could be no what so wasi. No what is soon near massy. Tag will be the flow say the war of prophet. Tutuja tuguno. Yadi abayifu ja eni tutugu me ba so for waga ihu enhira so wajo eni. Maami Baye to me wo hot titimire mu no enane ye bone ne niam nche ya pa mu ahonhom bebire so dia se ye titimire mu no baye ba enane na kropo baye no Facebook no moye no so dia abayifo no wo mu nko bush biem online offer phone hello e de na ekoso enipa na me wanya sen awale no wase sen mesi enne baye no online ene ye no online delivery ene ye no baye online delivery ene ye no opetwa na de ama online wo pe dwama na de ama online enu ne eye den ekoso so ti ase enti ene baye ni nyina aba online sir so ti ase enti no ene den ye be ma wani ada ho no unu si yes bibi wo baabi bibi ni baabi ka ye da ka ye to ya punu ma me wuni sunsuma na wada nyame mfra no kopo baabi ni wada ni nyame djuma no omo nyeni ye ni no omo enjoy yo but say wo ye nyame djuma ni ye how pain you pass through you will never even have it easy nyame som eye thing na wo som no no kure mu a ewurade ma bone bi nyeden enka wo da enti baye wo ho busum tumi wo ho da na me ka to charm ye adwuma busum tumi wo ho hetimna me yakura ase no mo ti bibi spirit mo ne fa ni mini kantan da ya no mini sa de ba chiri enkoko nyina ni emponche wo kuro mo nyina ye dai awu Tumi kasi abakuro nim ne fa ni mini kantan anadu da su ma wada no ni wo mini twifa niemam sihwi ni ho ka bibi wo wiase yo bibi ni wiase kan na nka ye ntoye punum tena wo ti bibi ni wiase wo bi ni be kyira wo obi be kyira onyansa obi be mafia so ti ase bibi wo wiase pa of Daniel mami quotation na yenko differ na dey yakin kasem no yakin kasem na dikan na fi Jeremiah chapter 10 verse 11 no ne hoye osisa de mon kan kire won nie abosom a enye won no obo soro ne asase ne beyira afiri asase so ene soro ase ono no odi ne tumi ye asase edi ne nyansa ma awiase tim ho no odi ne hunu mu tre osoro mu oso maane ne so a nsuo pii ba wosoro no ma su wisi enso tifiri asase ano no hwa oye anyinam ka osuo ho na wotum frama efiri na de korobia
enipa nyinaa eye emoa a wonim nimdeɛ sika dwumfo nyinaa ni wuwu wona woni francha me ma ne dɔɔso tina ya ne toda bia wo ma ne dɔɔso saa na bibi si saa na sɛ wo correspond no kan ne nkwae ye to aso Jeremiah chapter 10 saa verse 11 no o se sɛ de Awurade se mo kan kyerɛ won nie abosom a enye won wo bɔɔsoro wo sa abosom enye wo mo no mo bɔɔsoro tie o bibi wo wiase wate bibi ni wiase ka ye dan ka ye nto ye punum e ma wo bi na ada wo se hwi ni ho so di ase e ma wo bi na ada wo kwase no se nyame ni ho amen ya bibi wo wiase wate bibi wo wi se de ade eche e ma ade esa no bibi wo wiase chi bibi di kunu si bibi wo ho wo bi nya bayiye tum nya ma misuro no bompa ye gu ne so esa wo de beku wo de besewo obu a wo ye bayini etie te de wo bodamani atie no ye wo bayini etie afa wo ye jimi asa wo kasem di agoro asempa ne wo ka kire wo sorry Once you was sasa, you can sasa, a spirit ya only be a bit. Sa spirit no, omo atofu wu no. Ayomo accident wu no. Ana omo show ma conf, omo ho akonfo no. Omo spirit no enkoda. Etiti miremu ne efa ne nsama ankom. Hold ya see. Titi miremu no, ne efa ne nsama ankom. Eri titi akọrensafo so no enti kọrensa ni betimi ahyi obeka wa brabom nsem nyina kyerɛw enye ono a onipa sasa ena abe wura nim ena de ne kasa bibi wo baabi wate bibi ni baabi anka da ye ntuye ponhwe titi mmeremu no wo mokɔtɔ bayi no mo de abetu fie ena mo de abese nipa brabɔ me ka ma me bia mtutu ni bayi 2012 kɔtɔ bayi efiri nsema ono de bayi aduan no ɔkyema ani nuanom nyina adi ye bayi kwase ya ma wani na ho na wo ma wani na ho no mo a wo bi besew wo ma wani na ho bibi wo wiase bibi ni wiase ayehwe asofo na wo mo twetwe madwen ko ba bi se bibi ni wiase bibi ni wiase no hwe edo na wo nim de wo mo ye bo ne kedno mo dware akwankyere na owia wa ba be daada o si bibi ani wo bibi ni wanka ono ne yere nkoda mpo ano bibi ni wiase a ko ono ne yere nkoda mpo ano na ye hwe bibi ni wiase onko nante poso no ne ebe hu se bibi nya dan eni wiase ema wo bia na ada wate etse de wo kodware a Johnson no na so dure dware pe de Johnson account by force ye se dware nsuo be do so se de ekro Johnson frem bibi wo wiase bibi wo wiase so say ye design organ black and white no there is darkness and there is light ma wani na ho ema osofo bia na ada ese oh bibi ani wiase bibi ni wiase ma mi bibi wo wiase o bibi ni wiase kan na kan ye ntuye punu bibi wo wiase there is spirit bad and good sir and adwemi ni utumi ya sama na wama no se won di unya mini ma honhom bia yakosama na ma so ogu wani mu ase mini ma honhom bia sama so won to yare bone ma wo ma mutimi nya bayi no de se wabodapo uko ka wose ene ekosua me wo no enka mancho akwala anoma ye fenise ni na monye de latin anoma peche ni na monye de anoma akwala ho fere na monye de opanini ni ndompemu ye de wo di atie no mo de bram so me wo no me ku wono usana me wiso ne me na monye de sa mi so ne me nya fresh sade ma mi mu sese sade ba mi mu etu nya me ada hweme ti ma me na me ho so no musu bra to dia tie no musu yakosi abe abua won teda usuro wom ukokura se do mo yo sister ni ma me nie no suro wom Drana joa once na yehu na anadwo no once na pobi a yehu na awia no wonu no da ne oboja hunu na anadwo de suum sa once na no dura anadwo ne gya ye dan etua ne to je tua ne to moja sa eno hunu na anadwo na so awia ne na nenam wo
na so do na dwane gya den abetua ne to maame ma wani na wate na bo bi beka wa wankasa wontuma no firi ye bodam firi fiansa na de akwabonten ye so boni obontin so ni behunu mpa watwa ne fie nipa na akyere no ma wani na ho sorry e wa brabom no bi afa sesa na ne wonan abaifo no mo ye tere kish wa hwe ye hu wo ta wo mo ye tere kisha wa hwe ye hu wo da da bia ne bible show nkotokuo mu da bia bible yi ne kita wo da bia bible yi say ya ne kita wo say ya ne wo de adane decoration ne kita wo no mo cartons sokotokotokoto mama lele wo boa won ti da Mesu wo bua wanya adan abefo pom pe quotations pom pe nyame asam because what they bra so wobonsam ankasa nda bi okotu quotation was yakro say ba bia yakro utimi nkan kira abefo pom pe bible kan pom pe quotation yi pom pe bible because wo de ebe katakata so de wu wo utimi nche wo ebi wo ye fie ebi wo asore dem ebi wabusuam timma wani na ho yaso wonya ba ya chi ne wonya me bofo wonya ba ya chi no entie du obi kan o wonya ba ya chi ne wonya me bofo wonya ba ya chi no entie du obi kan wasamuel nya me bofo wasamuel wasamuel nya me bofo wasamuel ko to groda masako abaifu aduani o obofo wasamuel wasamuel nya me bofo wasamuel wasamuel nya me bofo wasamuel Kocho brother Mansako abaifu aduani o obofo wasamuel ya soja ni nyame ya obaifu ya soja ni nyame ya mame wate ya soja ni nyame obofo reba ya soja ni nyame wonya wo becho ya soja ni nyame ya aya munhwe mu yie na abaifu no mo ye kire kiche na titimire mu no na abaifu ye meeting wo bola so eni murem ni duaso eni omo ye no phone so no ma share me say eni omo ye no phone so no ma share to beto so dey share video no wo dey share me pato meeting no omo ko meeting no omo ko aso bebere ya baifu I'm telling the gospel truth. Bebire ya baifu. Bebire ya baifu. Ma wani na ho. Obi ka so yo baifu ma mesuro no. Obaifu mi on fa obi anfa ne ba ye ya de pa. Me catch your secret. Wo baifu bi a wodi ne ba ye ya de papa ne cheta amanfo ani mo nyam, amanfo mani mo nyam. Ene wa yi. Ene wa amanfo ma ye hopeless no de ama ne man ne medi. Ma wani na ho. So dey ase. Ba ye so mo nko nwura mo. On ko fie mu. Abrano TV nenu sa no da oko omo ya no online tima ho aninya da ya na ho tumi wo ho ensuo tumi wom nane nansa wosofu ya wo koya kwankire wo nsuo mu asofu to abo ba to so munya hu no hwe to ya te mutum due bo munya hu no hwe wosofu bi wo ba chenchen na paso wo gidin paso wo maami adom ya twede ne gu ahodo woni sunsumu a ema obi akwankire odifo bi obema wakwankire so oni sunsumu no ka hu se ekofa bibi bone na ato wabra boso to dia se ai obu a ote me da se abra wa no akwaje ohuru so obi yakwankire pe no akọ yakwankire unim tumi a wode yakwankire no unim tumi ekita no unim spirit a wo use so dia se obu a ote me da se abra wa no ayeda bi ameka abochefo bebre o am problem and solve because o na okoji mako ha na okoji jeni ha na okoji ade ha dom na okoji bibu ha na okoji enti problem no aye nwonan wo chinchin na wunye baby papa no atena ho no atwe nyame anim sa obeyama obeyama we ujidi ara no hia na no nyame obeyama wo ujidi ara no hia wate obeyama ujidi ara nkasa ne yeden ohia no ujidie de hia no ujidie put your faith in God de nyame aka no aka nyame watumi aya asofo na omagigi nuro no omno meka so there is no God, there is God. Wo ye nyame mu nyina nyame no wo totorobo nsu wo se ade yo kontonkro da mansa ko mu du nsu a wo hya brefo ben kejeje du afro patakum yam kom esem se de nyame a wo so no hwane malam tudu ayera wo ben focus ye no hwe
wono e kokromotio yensa ne homopo da biara da ti me frɛ no wo kwabanane wo sia no wa wo so wo ka ne ho di aduro bia anya dan na atamfo nte shock na nwi me sɛ wo bibi odu be wure sunsum sɛ 2021 a very bad year na esuma bekata o man so esum kabi ka eniema yenti bi dan ye beti mame pewodifo bi owo sunsum akwankyere wache ne fa ho kyere no no ma wo niema nware adwade na wonye yie na be wo ho sunsum mo na dia ba wo man Ghana so no eyedin mese aniema eba no aniema eba boba wo man ne so no eyedin ti sori sha wo sapo mu nsuo sori gina pa eyedin nyankopon ne epomo mu kurafuo se urade amamu ade ekoso no amafo abetwere wo mo se Jesus de binu mo de adu mo nse be so mo dem ni fom abobna because no esum kabi abekata wo man so na baby esum wo no ade papa ntimi mpie ho to wo man mu a soro wate eni agoro emfa wo mpa ebo ni agoro emhwe wo bonsam social media yiso a no wo betena wodi achinchim nyame madwen atwenya dwen afiri mpa ebo so atwenya dwen afiri nyame som so na wagina so de di yansamonen wagina so bubu yan ahwefom ma woni na ho ema obi nka nchiro so nyame ni ho nyame wo ho kan yanko osesa de mo kan kire won nie abosum a enye won no obo soro ne asase no sa obeyira firi asase so yes entimi ye wabosom so ti asem ye wabosom tumi ye dan e wo ho hwe wosofo yi awo tese woni kapa to ti asem hwe mame adomu bi wo no ma yamfa ma wa enya wadwe so koji bia ka ho to ti asem se adomu ne ni uso no ka so ko hwe bia wanhwa ba ko fatumi morning adomu no se eni uso ne wo ka so ko hwe bia ba ko fatumi morning to ti asem uba ko fatumi morning uba ko fatumi morning yankasa mame twe awurade anim David se ma twe awurade anim ne wa bre na so atie me mpai bo ti twe awurade anim ne awurade muwa wo twe awurade anim ye fe o yade ayada bia me kan ko yodifu a na ansa na oba ko ye adwuma ewo ensuo mu no etese wonya authority esunya authority ewo adwuma nim hello adepa ho te sen ya me ba wine me ba obi hu manim sese ya wine mati etino eniema ni bi wo honom a eniema ni bi wo honom a wo ma wani anye den anda hwa odifuo bia na wabeye direction amount ewo nsuo mu no efese wonya authority and power won say Elijah no kita authority wo nsuo mu enti oba ne hono mu a wo kire wa kwankire wo kire ne ma so onko totu bonte Jordan mu na ne humfi ada na papa no wo ho wanka so onko ta papa ensu akese no ada no wanka so onko tom enti odifuo bia wo sunsum no aya da bia na menka hwe obi be mo akwankire a onipa no aje wo sunsum because o ya kwankire no sunsum etete sunsum ta akire sun be fakọ ni sunsum ne be fakọ se ade ekobu no de kwoto nkwantanan a wo de to ho na sunsum na de sunsum ne be fakọ na ya dwuma no onipa no woni ani na wo ya copyright no wo copyright ma wo no wo so ya copy no ni frafo mi ani frayefo mienu matitim timu yi be fe ne sen o di asies ani frayefo mienu matitim timu ni be fe ne sen enkoso tim to di asies ana inteke regi to di asies Bible so ni friend ntimi chere nyonko ni friend ni kwan
na be hwiase enti odifo bi obekire wade wo sunsum mu no etwase wo sunsum wo sunsum aniwa ene wa kire wade se ebia ma me fade we ka wo ne adani bi court no and next time ma me bi frame was down aba bi ya chema kwanje me ya kwanje ne wie me ho hye me yes so ya because odifo bi obekire wa direction no etwase wo wani te say copyright no online for no adoso because o ebakateri na adoso nti hu kramu papa so dia se obi akopɛ bakateri ni bi ahye adoso but obi obema direction e dey say wo ye odifo awo wani owo sunsum because eye sunsum ade ne wo kire wo enye honam ani ade ne wo ye dey wo kire wo because eye sunsum ade ene wo kire wo ka wo se ensuo tumi wom wo kono kodi agoro wo ensuo so wan hwa obefa wo de obekọ simple so that enu tete miremu no se wo twa nsuo a odi kan ba ben because nsuo bi a bridge da so no edru nwumire nsuo no be da bridge ne so menua ba mama lesik mama ena nwumire yehu enhiram apostle edu jemfin mama me salutu pa erade nhiram erade nya wakoma so ade ma oba pa mi de bia me for Deborah akokoduro a wo nyame adwuma mu se me hu no ba bi na okeka ne ho wo nyame adwuma mu a na eye me fe na eye me nika mama yehu inshira I love you so much may God richly bless you abundantly everybody mpenya no tutu na mo nsiye everybody for ministry free adom nko adom no nipa bi obesode atia wo de wo so da prada nkrante de akire papa no etode bia wo ye di papa no mo de bone na atia wo ka and ekoso o man mu ni na ekoso o man mu you appreciate the dabi wo yi o mo papa no mo de bone na etu o mo ka oni pa da no na wo wasore mo kita ne bible ni wo yi odi man bible na wo tiam na o ya konchine sofo bi buwa wa no so abuwa ni bi wate na ye fe mama yehu anhira so wa join yen so dia tie enti ensuo no tumitim nsuo nim enti the moment ya wo be wa gbe so kodi agoro wo di bibi koto nsuo nim okoye bibi onjo ya da bia me ka hwe epo wo ho no no gate da no wo time a gate ni ebie epo wo ho no no time a gate ni bie awia 3 o'clock and another 12 o'clock midnight epo wo ho no nyame watoto na ponum gate da no enu ti wo di ade atopumu a na wo yiye pie no won fa ade antopumu e ma pone mfa da ade eye sunsum ade e de betam awura ni mu epo on gate da no ejosofu bi kaso ene ko sa epu nsuo bra ene koye kosa epu nsuo bra ene koye ade wo e wo pum fa de we ko topu mu a mami osofo ni bisa hu osofo no owani no kire wo ade na wo kire se koye ne da che mfa nsusu aso boni bi mire wo pe osofo wo sunsum aniwa ni wo kire wade a watimi adi so aye den aye na ho atimi aye den ato because e pone wo ho ni gate kese aye den eda no ye what time a gate ni bie na wo yesunsum ade e wo ponim eto bia na honhom no mmefa wo ne ma wo de kowura ponim hold your team enti gate ye den eda no kan ne enko o say abosuma enye won no bo soro ne asase no be yire fira asase so sa wona na ewrade di ne tumi eye asase ewrade di ne nyansa ma wiase tim ho sa no di ne hunu mu tre wo soro mu o ma ne so insuo pii ba wo so ma ne so ne nsuo pii ye den e ba soro enti nyame se ne honhom butu nsuo nani de nyame se ne honhom butu nsuo ka ru te tumi che nsuo ni muti nyame honhom butu nsuo nani aya da bia meka epo enye nyame honhom ni butu epo ani a enko wa befa yi nyina akọ hwesa ya ode ebufuo ebobo ya den eba obu a wonu oba akoda oseme koya kwankyere wa pum wonu oba akoda oseme koya kwankyere wa nsuo oba be fa because wo di fi aka no wo di fi aye den aka no so dia se aya nan bia meka oso yosofo na wonu obi da the shuni so de ko bompa ya ma obi
there is no need to be cultural. What the bar law quiet then I can cleanse 3 days, even when you crumple no you da cleanse 2 days. Penyinya emme Tami a wugun sum ne fe dware ansa no ba ko bom paye de won sato amanfo so krompa wo de won sato amanfo so na da ne nhira ay amawo eni amabu amunim wa mehwe wo prophet TV a untie minte en josofo ya ensuo yesi river of fame eni fast a osofo en ya kwankyere anadwoto bi anadwoto fo twa e bo anadwoto fo ensuo tumi sori o hwe e bon na je 12 o'clock ensuo tumi e sore aya na me wo incense bi se ebia me koye ade e wo nsuo mama wo bia wo de sa incense ni tumu a e ho ni nsuo ni spirit ni sha obepi adayawam no abede na nsuo ni no say yes spirit wa hanti there is no need you have to come here sir. What do you say? Once yourself be akobo obi asu na nsuo na fa no eto da bia woni pa ni fi akom wo ho oni pa ni fi ebosom wo ho nsuo to mi wo muti ye nsuo ti the moment a wewura nsuo na se no wa fa na ade ko e bia wo hwehwe no bosom na hwehwe no ma fa na ade ko na ye de ahye wo osofo enti osofo bia wo gudu obi ko nsuo mu a ko visit nsuo no aye so 14 days Nepa mo spirit bi o ha sa no do obi be ko nsuo no akoya direction ma na odina akoya direction ma no e pa cho woni mu de pa wodi fo ni mu de na won chirew nyame dwuma no woni bibia yesunya ni aboho mpaye na de akwankyira ka ho na yadwuma to ni bibia no akọ nipa wonim ho eni ti Elijah ko Elia o se me hwehwe wo Elia me hwehwe wo me hwehwe wo sunsun konkono no ti o se me we Elijah me we sun konkono me we Elijah me we sun konkono Elijah bi se Elia se e ba de mbedam ya ma wo a me we Elijah me hwe sun konkono to difu bi a woni ani obetam akwankyere e bi ade we ama o se je koye no because oni sunsun enti sunsun ben no de touch se me kende duan mi kolon kende duan na matama ma o se e bona de 12 o'clock me pa cho fa kolon yi ko dware minimum de ade ne be yama o enu ti me se fa kolon yi to nyame kan ye de yanimu kan wo nyame kan ye de yanimu kan timi di kolon yi mawa na ma church hwe fa ko ne eye de e fa ko dware bi esusen no de akọ no de akọdware bompa ye na spray bi 7 times go east na free nyame animonyam na free nyame de etumi na enia mantimi nya den endane the moment ya wa sore no mama enia mantimi nya den endane enti pe wo bi o yo odifo wonim sunsum ene wa chirew so dia se obu anu asofu anu ye choose bidi so dia choose bidi akata ne do be hu na no akata ne won kata oni mi fia ba ifo akata te ma oni pa ni se ya ba ne den tipo difo bia wo sunsum aniwa oni mu ade no wa kire te e bia kolon nyame kanien me fe ni nyame kanien we about 12 o'clock midnight ya ye naked prayers ya wa de di sa kolon ye den eye na wo de tware ama nyame kanea ye den adi wani mu kan na waso rainbow candle wo de afrefre nyame se de wo frefre nyankontan no no jaje nyankopon kropo wo ba nyankonton de ne wo se me frefre nyame se de nyankonton frefre nsuo no wo jaje ete nsuo de tumi ya den ewom eni agura wo nsuo dabi told you say odifo bia womben ya eninachi nkonfoni foni do beko me catch ro mama me catch da wo told you say ento you odifo a e just unya authority e won nsuom unya authority won kwantanan e ba ne se ni nyame ma ezeka frem from afri kwantanan she no mpa ho akokwa there is spirit in four corners. There were strong angels almost Kwantanan, so east, north, south, and west. So they are here. You were different or authority. I was a mampum. I wanted the angel of death. Etimikasa. Emani release you. And it's our different. Obetimia Kosamampoma Koya direction amount. By taking regular for the Okapema Uku.
me catch it. Bible so ni friend intimi nkyere nyonko ni friend ni kwan. Yes, so nyina be hwe amenem. Ensu ni nyina de mo beko. Enti osofo yi a revolve afa ni. Ebade for the kra nsie yi. Won ni nyankopon eni nim de na o mo kwakoye wo ho. Tigana for osofo amo ba no. Young boys na mo ba no. Munye very very careful. Na munsu ade yie. Mummra mo ho asenhye mo mpanifuo na se. Sikadie ni ma to wie. Eto akese. E ma kokkom. Nufu apompe. Ti se me brofre ya asun. Eno munyire mo ho ema nyame sunsum ne nhyamo ma. Nyame adom ne nhyamo ma. Mo pe coordinate job. Ekwantie bia yemusuo ekwantie bia ma me ka kira wo yemusuo bra wo ho ase na domo na nyadai asofo wonketo amaba mo mmre mo ho ase e ma ato mo mpa bo 2x4 eni ayi quotation mienu miensa bia mo te me da sabra na mo koma so no mo kote asore asore te ye easy mo misa asofo mpanifo no mo sha ase no mo nko bisa apostle aduje fi mamalistic asore te ye easy no dia se osofo keto be hunu se ebi asofo pani we da kam wo apeka ni bia kota dem je wo fam no betimi afam wo bisa ho so betimi afam ade a wo fam no eya ade a betimi ayede afamu ana asofo nketo na abal mo nhwe mu yi sa sofi obi na wo small boy ene revolve afa wakohye ni mu no wakum ade ade no de koto ni mu bia wo pie ho no mo no na ensuo no so ayeden wa pie ono ne ma ensuo bia ni nachi wade to bi kire akwanche se fa koto ensuo mu a bia na ensuo no yeden echiri na de koto ni mu a ade e be yewo ogwa no no ba akoda no de akogina ensuo mo se me yakwanche ensuo ni tumi ni ba be fa because we the fee be ka no so dia say we the fee ba be ka no wo ba be fa o aya so mo ko afram place Shamani buo mo nsa no de kotwa afra mo na panto ni timi spark esi so na enko na agina bibi wo ba bi o wo de wonni ani no de ase wo de afa wa anno ne kekawo ho de ase so wania na wo no say yes bibi wo wiase ensuo tumi wo ho bibi wo wiase emo bi na ada se bibi e ni wiase bibi wo papa chedi ade nko ana okoye na nadwi young boys amaba mo pese mu sa ye ho ye yie ntam pese mu sa mo nana no ho ye yie eja ni enka se ye de ya mobra sa mo pese mo ye sa wo pese mo ye yie ja ye ni enka se ye de ya mobra nyame dwuma mu no ye de ya anya den ya mobra because mo mpa dwuma Pompa juma mudididi mo papa no asofo na chi a na mo sensan firi wo machi te san niema hu bi ekeka mo ho se ne manya dom de manya se adom nya hwe odifuo bia na wankohye wo bia sia me antete no wonye odifu papa I'm telling the gospel truth I record odifuo bia nyame mu no age so be introduce one person you can introduce yourself. John the Baptist kurampo Yesu pie John the Baptist wo Yesu pie so they say John the Baptist Yesu pie John the Baptist wo Yesu ye den pie nyame mu no age so be introduce ati yetetew wo nyame mu ne young boys ya maban mo shuwa mu ya mo de Chama muntimi nsuye nyamedwuma ni yakono na shamoma atopo na shamoma chama munsuye nyamedwuma ni ye because I said what e manko a tadufudie wanya dufudie na ofa dufudie ofa ade dufodi a wo so boka dufodi ane tie ofa de dufodi a wo boka dufodi Munyere mo ho enni mo papa no machi emo mo titi mo yie mo ba nya medwuma mo 3 months 1 week in Bible school ya ba di bese ama aza sofo na doso obi a kom di obi a waseme ko Bible school kom di obi a waseme ko yesofo no asinkonyu ayese evangelist fo na ho preach kwa ho no wo preach saa no ho no se correction ni ma na da ne atem didie
What the idea? What preaches no who's a correction? I want to be a trim. Now correction and massa and no what city what city is in talium to shut a little bit tremor. One cassa better was Samia. To you, Diffua, mammy, it is soon your authority. O koye direction bi won suo mu a ese unyo authority ese o hwese kwan mu da ho a kwan mu na ho a menko sa don kwa betwa so wo de won kwa betwa so so de ase kwan mu da ho a menko kwan mu na ho a enko aji kwan mu ayede ada ho ma me kan twohwe ebo 9 o'clock 10 o'clock 11 o'clock 1 o'clock 2 o'clock ene ensuo tumi yeden sorry man homene so e man homere so o sorry anadwene ni opie ni wabedidi anadwene wo da ne ho adi enti sa anadwene honhom na sorry no na wo ye sofo na wo mfinyi sunsum mu no wo ye baby Christian ni baby oboni bekase baby Christian what you say na wakugina nsuom na wakwakoya kwankyere mennimu de na menwia sofo no na okoye ya ensuo ni fa no se na bibi nnimu a ensuo fa wa na enye sunsum ade a oyubie entam so oyubie entam so sa wa fa na bibi wo mu a sunsum sam wo mu a ede wo hye nsuo na se kye ema mpanifo ya den ebe ye amamere ne amane ansa no be yi wapia wa yi wa ye den happy I'm telling the gospel truth so no be yi wapia wa ye den wa yi wapi ti ma wani nya den enda ho ma wani enna ho wa ma wani ana ho na wo didi ntege regefo yechi senia me powers me petumi me pesei me pese yenyina yetika ba akom usi akwan ho dia de yenyina yetim usi akwan asofo no bebre ka yetim no wo se ka ne nkwantam ti mo pese mu si sa tu America dika na nim adan wo be hunu yenyina yetika anim ka ye de akokaka mo pese mu tu America dika na nim jaye ni yankase ye de ya amobra because ye yakwankyere mamanfo a ye dwomu sika enema no ye yiye ma omokrempo na wo mo enfi nipa wo mu emu yen ti no mo bekase ne yen ya amobra but ye ye bo obra nyame dwuma ne ye ne frenchim otiatie sunsun ni bi wo ha oyi obi azan adwuma no wonkoye otiatie obi bi okita sunsun papa no obi bi okita rare angels no so oyi obi azan no ye ne bukata adwuma no wonkonkoye otiatie enya de obo akoye eno ta ma ye no mu bi no ye boye homode ye dwuma den se daache ne we will make it in life otiatie ne nyame wo mu a ebe ye yiye nyame wo mu a was ensuro de yakodo no bebu afa bia because ajenkwa ne kan ye ho ide eye den na be yedin ajenkwa wada na se mentie mu ne no anim tiapo asochi ne nyedin obi wo atumi boni di wachi ye se tirintire wo tu ya woto a ye nkotere ja wo tire ja ebe hye woto kan ne yenko so ane na de ntumi ya asase e de nyansa ma wiase tim ho no de hunu mu tre osoro mu o ma ne so a nsuo pii ba osoro no ma su wisie etufiri asase ano no ho a oye anyinam ka osuo ho otum frama firi na wo so wo ye den anyinam sa nyame wo ye aye da bia mekate epo e wo ho no mo no nyame wo bo ade ne epo na wo ho wo so boabo nsuo ano ene otu ni din epo ensuo bi ewe wiase report ma epo ensuo bia tene kobopum eno ntene ensuo bia so ko ba bia ensuo ebo epo mu a emfa ne soro ewura nase ensuo bia nwura epum sa kwechi na wo mpo na no ewura mu a ewura ensuo nase emfa ne soro because epo no onhwe ma wo mfa ne soro enti ensuo a wo wiase nyina wo epo nase te epo ne wono no owo soro na obobbo no so ti ase owo soro a wo ye den wo bobbo no yo ba ene wo san ye birima so ti ase oyo ba
ɛna ɔsan yɛ berima enti nsuo no ebi yɛ mmaa ɛna ebi yɛ mmerima ebi yɛ mmaa o ɛna ebi yɛ mmerima ɛna ɔbaa bi wɔ hɔ nom a wɔsi ne berima nti ma w'ani nyɛ dan ɛna hɔ ɛna meka sunsum ade akyerɛ paa biribi wɔ wiase wɔso wɔyɛ tenda ɛka nsuo ho wɔso wɔyɛ tenda ɛno nti na nsuo ɛtɔ na prade twa nsuo ɛtɔ na prade ɛyɛ dan ɛtwa kan ne nkɔ wɔso wɔyɛ nyinam ka osuo ho otu mframa firi na de korobea wɔse nipa nyinaa yɛ moa a wɔni nimdeɛ sikadwomfo nyinaa ani wuwu wɔn ahoni ho saa efisɛ wɔn agudie no yɛ atoro na ahome yɛ ni wɔ mu wɔse wɔn agudie no yɛ atoro na ahome nyɛ dan ani wɔ mu wɔse wɔyɛ ahuhudi nko ahomamo dwuma saa wɔn asodwatere bere mu wabɛyera Jacob chafa enti sɛ yɛnya adifu a bi a adifu a yɛfɛ ne sɛn Abraham nom Elijah nom Moses nom John the Baptist nom ɔmo ba bi pray ɔmo wɔ legacy wɔ nyame mu ankasa ba bɛnya odifu bi na abɛtena no ɔka nkwasasɛm because of fame because of obeka say yɛma ne din ɛntrɛ nkwabɔntintin ɛmfa nyame ni agro obi bia wɔde nyame bɛdi agro na abrabɔ nsini yie I'm telling you the gospel truth ade bɔne bia wobɛyɛ wɔ nyame mu no obɛtua wo ka Paul emi si Stephen aboɔ emi yɛ kron no Paul omi si Stephen aboɔ because Paul ade a no ɔyɛ ne sɛ ɔkyekyere Yesu asuafoɔ no wɔ kunkum wɔm so no ba kyekyere Yesu asuafoɔ enti ɔkɔgye pass ɛwɔ Damascus aba no be kunkum asuafoɔ na aka no na nyame sɛ wo wɔso medwa mayere mo ama enti wo firi pɔnkɔ so bedwira afo Paul emiesi Stephen aboku no na ɔno ne ba nyame mu no ayaka de biara na wɔyɛ wobi no otuaka tene bɔne a wudi no wɔkyena benya so aketua wate bayifu nipa nam a wɔhwe na yɛse ɔti jai na wonti jai no de ɔbɛyɛ ɔpapa ɛna ɔde bɔne tua ne ka no wobɛnya so aketua ayaka de bi obi dia yon kan wakoma to ye benkasa wo bi di bibaije no ha ayaka de bi obi dia ye wo no maame yankasa wo bi di bibaye se wa amane a wo hunu se firi nipa aka wakoma to ye mote na agura to firi urade ho urade be to ne wure se wo ye de se firi nipa se wo sunye firi nipa se wa ho kire ye firi nipa ewurade bekasa wate awura toye ewurade tia ewurade bechia wo mokatuo masefo ka amen ayaka de bi apo de yesuafo no so obanyame mu ne de bi ye no ye twa ne ma twa ni mpire ko kanyame asem wo wi ye twa na chimpire nya ba ko nya mienu ta yaka de bi a wo bi de ayew no wo bi di bibansha no obetia so cancer ne wawu kan wakoma to yem obi di baby baye no aye nipa no bi nimu se ade bi a wudua no twa wana betwa ade bi a wudua no eno na wutwa wo kire na odo ene wogu animu ase ene wo se wudin wuta aduane mane diye wo hye na taade o kata na deja so wo ma ni patire twitwi ne se na apro ne so ene wo de ne se ne se wate kan wakoma to ye wate kan wakoma ma mi kan wakoma to ye wate enku na ehu na mane wo ne widie mu na nenso oben twɛn no to dia tie enku ehu na mane ntere ye na che opo no ntinya mi hira no ma mi nenso oben dem kwan mu twɛn kan wakoma to ye mu tere bi ehye wonum kopa na wuyi manipa
de oni bedi no na wo de ama nipa di wo wia no wasɛ no wagu wani mu ase enye nyame adom anka wo papa ye bi no enka wie wo bɔne ka wakoma to ye wate wo bi di bibedi no ena me kapo asɛm kyerɛ no adeɛ bi a wɔyɛ asuafo no ayakayɛ twɛ almost 7 aboa no wansini bi ɔkomande yɛ si yɛnsi naboɔ tore bi asa na obi yɛ ɔkɔhyɛ obi akyi kɔsɛɛ no kogu papa n'anim ase sister ne sɛɛ no media wɔni minti no no akɔte n'akyi sɛɛ no sɛ na brabɔ wadamfo a wɔne ne te ma me to bɛyɛ ka wano tum wɔte na wɔkasa dodo enipa nyɛ o suro nipa enipa wɔ hɔ no mo enipa nyɛ ene ne wo sika nti ono osere ene ne wo sika nti ono osere masika ne mfiri won nkyɛnhwɛ ene na wo ma ne 1,000 pounds ne 500 pounds kide bia no ono osere da wa ma no ɛho na wo behu da bia auto bodo ma no so ɛho bodo ni jato wo betu samia to dia tie mo ni na ho oni patisa bu akokɔ odidi wiya ne odinanu atwitwiri fam obu a wo mamamfo kwan mo ba wabra bom no mo kotokoto sakoko a wo koto no mo kwa kwa mo so kota wo kono nsuo o mo wo ja wo homa wo mo wie pɛ no mo besori atia wo mo ni na ho ni nipa nyɛ enipa ni nkaye enipa wo ho no o mo ni nkaye enipa wo nkaye a enka de wo yema wo nyonko yin ka obɛkae wo kan yanko wase woye ahudi yanko wase Jacob chefa enti se yenum sa na de nyina yafo ne no na Israel ni na pegade a ne poma ebedi won so asefa wade ni ne din sa ehwe bibi wa Psalm 19 atifi aso so obo ade no mra yi eyi onyankopon aye wosoro ka nyankopon ani monyam na ewiem kire ne nsa no nwuma wosoro ka nyankopon ani monyam na ewie mu kire nyamensa no adwuma odo nyame honhom te ase wate aya jibibi di aya suru bibi hunsi bibi ewu wiase hunsi tumi wo ho aya da bia meka epo ensuo na ye nkyene na so enam gum ensuo no ye nkyene na so enam ye den egum enkyene ntimi nya den enkum enam epo ye nkyene o na so enam ye den egum enkyene ntimi nya den enkum enam no tima wani na ho bibi wo wiase tete mire mu no so bi di ko jan ebo ade mu a usuro so okote ama anwonadi but enne social media ya hwe ni wiase bibi ntimi yen bibi onko ba bia tumi wo wako ba bia tumi wo anka be hunu se yes bibi wo wiase wako ba bia tumi wa na be hunu se yes bibi wo wiase enua wo ho ne tumi wom abotan wo ho tumi wom gata korampon ye di susu a wo hoi esubonten de hye konkro no ensuo yiri ne bufa ba bia ya na manfo bu na suo funu susu an wo hoi obu anu afa ne to no adwonso gugatam no adwonso gugatam no adwonso gun haban maso haban ma nyina tumi wom ye so pose nunum a ene wo te ne kankan woka Matthew 23 verse 23 edien no mo ye echi emme omo ton emme entibita won sa mmere no emme ni nunum na no mo ton echi aso ntutu dududu na ede ade no mo ton de ye kan ho ma men kan bibi nkyere yetifo ehwe bibi Matthew 23 verse 22 osimunwie mo atwerofo ne farisifo nya atwomfo wosimu atwerofo ne farisifo nya atwomfo semu yi emme ni nunum wosimu yi emme nunum emme o eni nunum eni tete ho ntususuo dudu eni tete ye ka tete a eye nwura na se wo de hye wasoma atwi kooko no ni hini ne so eye man power emema na modo benada no ni hini no eye man power tete wo tete nwura na oposa na wo de hye wasom a ete kurampo si wani a wo de hye wasom a etwe ete ne firi wani enti biza wo se dienti ni farasifo na ton sa haban miensa no na wo mo ton biza wo se nunum
eme ene tete bisa ho se adenti ne farasifo ne ton sa haban me yansan no mo ton no mo yisuntu sududu bisa ho se adenti no mo ton haban sa me yansan no edien ne ahaban ne ye edien no mo de ahaban ne ye enu nti no mo ton de nti no mo ton sa haban no mo de sa haban ne ye den ada ma wadi na ho tete ya de bia wo de hye wasoma etwe area no ebi ye den e wo ho wo area no ebi wo ye ka tete a ma me hwe mi phone edum ye ka tete a me pese me hwe se menya picture ni bi di a kirewa ye ka tete a eye nwura eso seed entiantia te se beans no utu ni hini na te se banche ni hini no obi biara ni hini no mo de jensen ni hini ne China for de jensen be ye tofe maye no ba ye ka ne tete e wo twuru nim inti haban ma e wo twuru nim titi adifo no ma pen no mu nim den ti no mo nyare nkoda hospital because wo yare wo haban obete yare bi bale nim wo direction bi obeye amana ye den akọ titi adifo no mu nim fom no mu nim directions enti na wo how bi ntimi nya den emforo nya den entina wo mo so because edien ne wo tetem na edien ne wo emim na edien ne wo nunum a wo mote no moton no motua ntoso dudu e chesi bibi wo se haban manim ti farasifo okura mpo no a no mo nye papa no no mu nim nunum no mu nim eme no mu nim tete wo ye de hye wasum ena ya na sofo ne de hye amanfo asum se me de twin spirit no sa haban e fa ne tete na haban ne ye ya ena ne hini ne ye ya ntokwa no de hye wasum ma me de hye wasum na etwe etimi twi ete si obi ani so a ye de hye na suma etwe e ma ne kọ so bi wo ti yare ya ye de hye wasum etwe ma ne kọ na de hye wa onipa na suma ehye se de mako hye no ewewu da wonti ne mo twetwe nti wanhwe abeka asema ni ho kwa se wo beka ehye wasum wana wa wanhwe bibi be yew tana ya na sofo ne de hye masum no te di wana wa na boat se gya no asate kan sem so yo bayifo no wo beka wanum nsem a wonti tete ya de bia ye de twi koku ye de twi heat efi yasum titimire mo ne ye temperature no ye na nanom de saa tete no ene check ye temperature tade thermometer na kwa hospital ne de asho mo tuo mu no saa haban no first ne thermometer ni ho no saa haban no ene de kire se wo yare a ana wo nyare wo problem bi wo system nim ana wo ni problem bi wo system nim so wo problem wo system nim a react ema hunu se wo problem e wo system nim wo yare e wo system nim in the first any thermometer any one na ye de be check your temperature na any ye de be check ye way ni ye vitals ni ye pressure no tete haban no na wo motse no mo de ahye yasum no ma hwe se problem bi ye den e wo ho a eniema ye den e wo ho dan ma me obranu atu ata na me mfa anya den de no ametifi fa mbae na me mfa anya den enkyere wo eniema wo ho obi bia wo mpese obi be wia wo ena me cho secret pa me kire wade bia wo beye obi ono a ode ade to a ntimi mfa wo ode ade to ho a enya de a obetimi afata no obua enya de a obetimi ayeden afa adentia eniema bebere wo hono mu a ye jai yen edie no ye jai yen ne manate ho prekese oman Israel emu na mehunu bi ene oman Ghana emu pe na mayeden mahunu bi prekese ne yemu yesi nyame ye prekese ofiti krotia ne ho agye fiefiem agye ma nyame okoji aman okutwesuo okodom titimire mu no prekese yade bia
tumi wom epam ahonhom bone epam evil spirit prekese epam ahonhom bone epam evil spirit be ye wo fie kompono de prekese to gemu a de sansa yare ye obi bia na wo ho ana ho asensi twitwa prekese ne no a na ennom so wo ho na ho asensi amfante dokono mura anase mfante dokono omo anno ana ho nsuo no na wo hwie na wonnom obi bia stroke ayew wo de ennom saa de wen ida mfante dokono ho nsuo anase dokono ho nsuo na ennom ye ka obranu atu ata sei habawe sei ne tie sei na haban otio uyu obi a wota jonso gusa haban we so enche na obi mewu wo yo oba obi wono ma woni oba na ada but wo goronia ujonso gu haban we so obenya gono obi a wonfa oba ada because gono no yenya wo mamu se wonfa oba ada no wanya gono a mepaacho ebia wajonso gu haban bi so ena ama wo saa yare no oba bi wanya white oya enko mepaacho jonso gu haban ma so because haban ma no mo wotumi obenya yare obi bi a wo pa wo mepaacho ya won blend yade we na wonnom na wonfa binsa so person won taafo okura mpona mepaacho aya haban we blend nennom ema wo tunkosua ntentem ema wo wumbu no etunkosua ententem to bibi opeso won taafo no menyame yadom a me won taafo timi guso omi bi opeso won taafo no mepaacho ubu wonsa ena obeye ubu wonsa into opeso won taafo ubu wonsa obe blend ade we anoma na so de be stew ana de be nkwan oni be ma nkohia wo sa bu wonsa bie mu a na wasan aye ansa no be meeting o de match ne ba akoye dan akohyehe so no ema wo lay x ema wo ye very fertile lay x bebre me pacho bi awon boni di na chi me pacho betima pose bi di adware wonyem a na mpeso bi di obitimi koji asra mo no de abehye area no de ya manfo mma wo de to yare ma manfo usi bibi ni wiase bibi wo wiase ankasa obitimi koji asra obitimi koji sukusare behye ne dem no ototo amanfo sukusare agese wa ankoka no obetu sukusare sese ye wo bekum agese wa anye wa ma ho so anye ni bi ni wo ga bekum me pa chaw unya haban we bi edi dware a ebe man ne matimi ayeden ayeye ebe man ne matimi ayeden adane ayeden ama obi obeda sore ne abono me pa chaw kopa kakaduru akaduru no wonta akaduru no omutu a omo ohoro ho enote no me pa chaw fa ne note ne nyina aposa akaduru ne fatu nsuo nim ne fe dware wo abeda sore ne abo ne ya ba ifo ne bebo on be fa akoto camp no ma primo ade e beche no mo do abeto mame woda wasem ye mobo se wan pesunsum ahobambo a woda wotete toilet ru ye fa akoto baby bi keke ti spiritual protection na niema ntimi nya dan endane ma ye te shebre sesafo wono ne ewurate ti ma wani nya dan ena ho pebia utimi obobi wono ma owu ayesa kola no na yi akola ntimi nane opebia wo yam na akabeye ebia 8 months 9 months na start dey sa awo kan obi ente wonka eno asi hurudu na kola na abeye dey abeto ho no eno so na de ban no ahaban we ye fa ni sunsumasa obi bia wonim sunsumasa no sa na we ye fa amafo fa ne bonsam dua efe ni sunsumasa uti ni din yata de sunsumasa eti wo de obeye ne ba yeden ofio wo de wo bosom ne ba yeden eti sunsuma yeden asa ti sunsumasa ti maame wo pose bi di dware oba wonwo oba wo mu wonsa me pa chot na haba ne makoma ko 14 fa ben 9 toso ne fa ye abedru na ennom e man ne matimi yeden edane utimi noa no an se deto
na wo dware wi a wo de cleanse wo ho ema wo aura ne ye ding ema wo aura no very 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 strong atumi boni bi entimi nye den enyo bibia odo pe akwankyere na wo da na wo ni ahobamba wasem ye mobo na wo ko ba bi na bi osofo bi ye protection amawa ese so timi bo ho ban physical and spiritual ewo yare mu so tell because oba ko protection na de no anya diabetes ya ni protection na akoye no koye ne sen so tie ma ye ninya dan ena ho ti farasifo no na nka haban na wo moton yi ntusu dudu nka bibia animu a nka wo monton osofo a woni mode wa ben eninum enubana ene haban ma woni na ho na ye tete abetia no na ne cha no odo de me sense nkade mu nyakopa ma so won sakra wie mu ma na ne yamanda no eno bi wo honom a obi wo honom a ene me kire wade bi no aye secret me kire secret be se ope enchenam a ya chin na wa churo wudin uchuro so obi bia wo mpeso on se abo agina mo ayokoranfo ayira mo abo agina mo yesi de agina mo ti edi ni gina ho manipa se abo na wo ba be wu anu afidi vie wo no no mpa obo ne yo onye o yare o se abo na o ye fucking yesi de agina mo ti edi ni gina ho manipa ti amu me se abo edi ni gina ho e wo sunsun manipa abo edi ni gina ho manipa ye fe na gina mo agina mo obi bia wo mpese obi be wia wade no de ade to ho abekone obeba ne da ho me ba to penchinam unya nchinam na fa repen churo udin nefa fra nchinam nefa magina mo anini agina mo ni di wie pe wo bi etimi fa ne nsanka wade ka because abo kra oyokorofo o ya die enti akola bia na yama ne krono spirit na to bi okita krono spirit na to bi oyokorofo no yi firi agina mu ene ye de aman yi firi abo agina mu enti sunsum no obi pe wandi wonsamone obi pe so de abo bi sesa wo kra agina mu na de sesa wo kra enti ne fe na agina mu odo ye bre no ayepere directions bibiri go ho tweme midu besia de mesrense nkare mu nyankopon sekre wiema woni biedu nsia wo so ya brefo ben keteche de bi ofro patakum ye yam kom esrem si jata nyame wo defo no ese won siesie niemu ma wate omo ho ban tumi bi e be sori etia wo no ewade nsori nti ade we ya te mekrum wo diskato na yira me pacho aya pe ate nefa tu sika wate duafo ntimi ma meyi emoti ntimi ma metwe spirit bi ntimi ma metwe bayi ntimi ma metwe because ade we make room aya pe bi nefa guntum nefa dwar e pamo evil spirit e ma ora eyedin ene de me ne Pastor Daniel ene tena adwam ene ye de sunsum ehintasem ene odoman koma kire madwumadi ebrɛ nyame yatom ne atom edomo yenya ochena 8 o'clock sharp me no ebidi impunimpu share our prophet platform no ne like page no ne follow yen e wo YouTube Warrior Prophet TV ne ha eye sunsum headquarters e ha de ye kire eniyama papa e kire sunsum mu niyama e ma wo ti ase yi ye dosuko e ko sunsum mu e ma wo ti ase yi me manyina mo tie me nne ewradin shiram ewradin tutu anamon siye ewiye mremu hwan na ehwehwe sunsum mama ewiye mremu hwan na ehwehwe sunsum ade bia ma ewiye mremu hwan na ebo wachiri dom ewiye miemu sunsum nipa ben na odo ho ato so Israel fo ne do am hoto Moses so taya no how bi ba no maka kire Moses ka kire wurade mayen because nyame wontimi mfa won kasa nyame won krofo bi ono mo kasa pe odifo bi wo sunsum wate
Low battery. Yeah.